Alright, abusuafo bechiachi obi akwaba e de baba Grace TV so gize twedi ampo nyanko pado abusua obi aho ye meso so be kan ho a wadaro ma no like no comment na wa share ama foforo so enya bi ahwe ni nyina akowia na subscribe ya ma ye nim so obeye tinya mi show na onye woso akoma so ade informa enra e wo menhia kotoko fi mambu so e na dodo obi bi kro bi asante kotoko hene etu ahafo Kenya se number 2 man hene na kwabrensia babio na ya watena kunya so bese mfie bebre ni na buso ye ba be din komo kakra ye na ye di won komo se se be yura etu aye African as number 2 man hene nenso ni ma bi wo ho a saa de esie no ano ba ma ya tiase yi ama ensense ma bia na bi no mu ntiase na bi enya hu santene bobre no bebre na behu no watiase yi santene sabi tumi ekra no enya asem kecho kra enti saa de esie no ano etwa na mato nsem a yaka bebre so emre ahodo bebre guso ka bebre na ente yase na ebinu kwa yomposo mo chese ente sa no nze no ansem si be di nko na ma etwa na mato sa ansem so yi papa de di kan on say no na report ye ma BC over 90 years say nya report no but the ensaka krata bi ya krata e free the district commissioner's office Kumasi eno ya afia pem ahankono aduasa enso 1937 ena sakrata e ba abonten na wo krata no mu a na omo twe krata no acting district commissioner na wo twe krata no a o cheche nsemu se sabra na Kenya ase na batu man o betina kunya so na bra o betina kunya so no ya o twe krata yi na September 1937 September 1937 o twe krata na se o hwemu a se ye gina no kwa so de aye ye nkontebo a na se finsia no adio wo twe anko no 89 years de o man ni watina kunya so dem mo nchiremu ye se obodika betina kunya so odikuru ti sa bra krata we a free district commissioner Kumasi Ashanti na o twe krata ya na sabe no chese na Kenya ase number 2 man na nei yetina kunya sabe no ye dikuru se santene timi peja wa ma be brempon wa be man nti na kotoko na da ma peja no ma ne be ye man ne ye nei waji sa di brain na free nsem kuntu kantan bo no timi peja wa hwe ne ma yi a na wasam bre wase the words are krata na ozi your honor, I have the honor to inform you that Kwabena Insia has been elected and installed as Odikuro of Kenya number 2 as from the 21st September 1937. After to cheche mo say you don't want to any be sabre no mo si wani foforo. The district commission a tray bia 1937. That's all you na sa archival document yi so kra e dey argument Kenya's number 2 man so but say kunya so afia pem ahankono aduasa enso ebobo so me that so de nu baako say be 89 years yes afia mu no obinya 89 years e wa kunya so September ya no nya 89 years wa kunya so dem yenhye na so say odi kan bet say kunya so say odikuru ena kaka akotoko na peja no a fridikuru say be ya brempon ya kaka odi di mu a wa be ye man hene ndi no so ye kakra ya esitie din na mu ensem so masan ya be ransom no pese di kan enya fair idea because na di nkomo ni nya report say 92 years na there but based on this archival document there they because 89 years in future at you watch enkono na Kenya's number 2 man ni what na kunya so na say science here there asante ahemfo so asante mawura hodo miensa ono o masom efiri sante sabre na sante ne 24 sajima say o sajima prempo to so mienu na tie kunya so sabe osom ya fi 1937 edibesi 1970 as afia pem hankono aduasa enso edikosi afia pem hankono aduson sabe ya na santene prempe e otoso mienu say o sajima prempe na tie kunya so ti osom sabe ni fi shabe se aduasa miensam afei efi afia pem hankono aduson edikosi afia pem hankono aduokono enkono from 1970 to 1999 so sabe santene otumfo poko architecture otoso mienu na ti abenya so mesremika so osom e was sabe no na eneye wura ya otie kunya kese so club ya sante kotoko na otumfo seti otoso mienu breso so fi afia pem hankono aduokono edibesi enrada ya yetu no ye bosom enso na toso aduonu enso e wa afimpim mienu ene aduonu nsiam no dwumadi barriers woni yura se go somye e wasante otumfo seti otoso mienu breso ntina se asante ahemfo miensa ena sabe nyina sabe osomye bra anaso we man he no asante ahemfo miensa na atena abanya so we say na adwaben man he ebetena kunya so a afimu anti obenya mfinhia aduonu num se na adwaben man he de fisante ne otumfo opokuware ya
Otosumi no Katachi Eberson after you riot Konyaso. And Tina so anyway was 7 years by is the longest serving chief, that's the longest serving paramount chief of the Ashanti Kingdom. I just say him just antimum crowd him say and I don't want him for now. The watcher is 89 years here and yasam kitwa. Now that's just by the way. You room now for you me din komo kakra. Na yenten semwa enten bia se someone person din komo na say. First of all, time and again, time without number. Enra sabi Kenya's number 2 man ni two e me beti nsem biase embia bebre ena nipa bebre so yam si o sabi something ni to me no e wo asante mantem ankwase bebre na what that perception no ebi kura ka say o something to me no wa asante mantem hanko a entra asante mantem a e ma mre bi kura me pese be kire nsem ya na bi ya ho so ya reveal organ ha e be ka say o something to me no wa asante ha be asante a kakra ya ena something to me wo Emma, baby, because I know people can say something to me, no, within the commercial traditional council, and I want something to me, the various traditional areas, that's the various paramountcies. So, Ebusia, everyone dear, see, I mean, say something to me, no, and yet, all the men fan. I said, abroad, from when I said administrative, I buy more something to me, no, and yeah, Shanty region, and the end, I want him, and at the end, no, ni more, there's one person of Beja and right see also I said the power, the authority of the occupant of the golden stool, something to me, no. And ya sentimental muhankwa, Debbie, and I will be another. Say something to me, Debbie, ya sentimental muhankwa. The power and authority of the king of the Ashanti Kingdom transcends beyond the administrative Ashanti region. Because Kenya's number 2 are for one time. But then I'm saying, I have something that who you know any DNT. Niema ekoso ko du ahodo niema a oman hene ye so da bi me na ye me dia e me na mapa ba bia ma wote adehye o hina me na mapa ba bia ma mote it is a nete na montuo se na wutu dia da bi obekọ e no ka ye wura kan esi bibia ntimi nsesa o kan ye awie ye a chese obia ntimi odi na o de ye wura kan wo se ye no ba chere se o besom no se ntimi ne won som a eno ano o ka kire hwan oh kwadi na wo kwaya kire obi dia hwan na da bi so ho se titie enti eno a ye ne di kan ene se ekoma ye kowie se something ne tumi se de ebinum so hom se o something ne tumi no aya Ashanti de nya se bi na no ma hemfo mpanyimfo bi kwa me se me church se mu kese amwo ma beka se o something bi o kotoko ne tumi no e wa Ashanti ha ja Ashanti mantem anko a eni ba bia se o de ye nim kura eno a de esiye amehu se entesa bebia santema free kopim bia bebia wo bia se wo otio region se wo rarao se wo dikoma istino se bebia sante kopim bia no sante ni tumi kutwo ya ohini bia wo bia utumi bia kura bia sante na apone bibidi ama enti wo hye sante na se ya onni wo ho de ntumi nya dia wo pe ya wo ye bia wo se yese odi animu nyam ne yidie ebra ye wura ko bia sante kotoko ne de wo ye bia wo se de animu nyam ne yidie sonko ebra de o tia ba enwa so esan se sante ni wo tumi se de bia wo bia se ka sante man ko an de o tu ntam nso ya sabi amama ni amane ye kwan so ye retimi tu enti enra wo hwe bra na dwumadi ni kosa na no mo kasa ne ade a ye na ye hu bi se na no na kasa na obi ade asante sem asante amamre ene asante amane ne to a chense mu ase yura se yura ni anka se nyi se yura we de otu ni nso aye esan se obo so ya che yura bebi awo bia wo manhu bebi awo bia wo kuro mu ni ade no wo so aye a che yura oka se me de no kure me na nane asomasi obenten me de no kure ene be som yura me fansuo ina yura ni nkasa nche no yura frɛ na wa ma tise yura frɛ no anopa ewia da so ma beba usu ayi ade ofrɛ na wa ma na se ne what yura ntam na wo nsoye ena wato enti ko gbasa enam se wadi kan soye edi science na to nti obìnrin beka say you are charged to go by your words you are charged say obedi ohini ni entamo a usoye ense a udi wo hekese ni no udi ni edi say se tie bia wo ye mahene wo ye brempo ni ade no tumi no e wo santene e ho tumi no e wo de otisike twa ho and enra de esi ye example ye ntiama ye nyati aye say sisi as obi ba on tebe ka che wo say santene tumi no e ya santene mantem anko a ente sa da
ɛmo obi a na da wo de sɛ ne de asie kan yɛ nim kra nnora de ade asie ama yɛn wo sɛ Asantehene tumi nya Asante mantam hanko a sɛ Kenya ase number 2 yi ɛwɔ ahafo mantam kan e bra ahafo mantam no emu ɛne ahafo mantam no emu na so sisi a Asantehene kae ɔhene adwumadi abɛhwehɛ ya sisi a wonye man hene biem ɛna ɔhwekɔhwɛ Kenya ase ade hye yɛ ɔhɔ busi ne anɔpɛ na wɔne ɔhɔ busi a na saa ne koko wi sɛ Asantehene tumi no ɛnya Asante mantam hanko a I mean ɛnyɛ administrative Ashanti region ko a yɛte ase yi sɛ bɛboa yɛn na yɛ manfo metum futuro ɛmfa hu yɛni afei ɛne yɛ baako adeɛ baako a mpɛ sɛ yɛsan hwɛ na yɛtwi na adwen sisi no sɛ Asantehene ɔnyɛ man hene ɔboro man hene so yes because time and again yɛnya yɛnananom bebree yɛna mpɛ sɛ mabutin ɛne mpanyinfo bebree a ɔba abɔntie o ɛna Asantehene etumi no wɔ within just a Kumasi Traditional Council Asantehene sɛbio wɔn hwɛ Kumasi man so enti oni tumi wɔ other traditional area ne adeɛ sɛbio ɛno adeɛ sie ama nyinaa yɛte aseɛ sɛ Asantehene ɔboro man hene so ɛsan sɛ abusua maame ntwe adwen si bibi so Ghana highway over yɛn Chieftaincy Act na ɛwɔ Asante ha deɛ the apex no ɛyɛ area Asantehene owie a na waba man unsane aba ase a sɛ chieftaincy yɛn chieftaincy system city ɛwɔ Asante ha baabi Asante kɔpem bia no deɛ ɔda yɛn so apex no ɛyɛ area Asantehene yɛ a wɔn yɛ the king of the kingdom ofiri area Asantehene a na waba paramount chiefs aman hene yɛ wɔn na da Asantehene ase afei ofiri paramount chiefs na usane aba na waba divisional chiefs wɔn na yɛ abrempɔnfoɔ no tutu ohun bi kasa sɛ o me your brempɔn de ma na adwabe man hene me your brempɔn de ma na amampɔn hene but in any case ɛwɔ Asante ya no yɛwɔ exceptional cases a yɛwɔ divisional chiefs abrempɔnfoɔ a wɔn yɛ abrempɔnfoɔ but wɔn nyɛ abrempɔnfoɔ ɛmfa ma ɔman hene biara wɔn yɛ abrempɔnfoɔ de ma sɛbi yɛwura kɔɔ bi Asante kɔtɔkɔ hene edi ɛno yɛ another exception a wɔsɛ taking note well normally no anka ɔbrempɔn anaasɛ divisional chief biara ɛyɛ ɔbrempɔn de ma ɔman hene but in Asante no yɛwɔ exceptional cases a yɛwɔ abrempɔnfoɔ bebree a wɔn nyɛ abrempɔnfoɔ mfa ma ɔman hene biara wɔn yɛ abrempɔnfoɔ de ma yɛwura ebi ne tafo nana tafo hene ebi ne namekom hene ebi ne nantoa hene ebi ne dominance hene ebi ne ɔhene bahia hene ebi ne nananom ahodoɔ yɛ aka ɛdɔɔso na mo bia betumi abo pia wɔ kɔlɛnsɛhwɛ no nti no in Asante no yɛwɔ nananom a wɔn yɛ abrempɔnfoɔ but wɔn nyɛ abrempɔnfoɔ mfa ma ɔman hene sɛ normally nka ɔman hene biara wɔn abrempɔnfoɔ but wɔn yɛ abrempɔnfoɔ de ma yɛwura Asantehene yɛ wɔn nananom ɛte saa no wɔn so ade kyerɛ yɛwura prɛko pɛ wɔn wɔn nko so ade kyerɛ man hene biara so nti ɛno nso yɛ baako ofiri Asantehene na waba man hene na waba abrempɔnfoɔ na deɛ nti a mekyerɛ mu sɛ sɛ bɛyɛ bɛte ase sɛ even though science ɛteɛ deɛ but yɛwɔ abrempɔnfoɔ so a wɔn nhyɛ man hene bi ase na mmom wɔn hyɛ ɔhempɔn the king nankasa ase asa na ofiri abrempɔnfoɔ na ase a waba sub-divisional chiefs wɔn yɛ from sɛ abikurofoɔ nti wɔn sɛ making kind Kenya ase number 1 2 man hene etu ne ne krataa yɛ bɛtɔ yɛ 1937 ɛbɛrɛ de natɛ akunya so no na commissioner broni a ɔwɔ hwɛ no ɔsɛ abɛrɛ no yɛ nisi akunya so dikuro yɛ Asantehene na apagya no sremika ama ɔba abɛyɛ man hene na mɛka deɛ akosi sɛ yɛwɔ saa ne ahemfo nyinaa wɔ yɛ Asantehene mu ha na saa so na otoa so a ɔman hene biara wɔ traditional area ɔda no ɛbɛyɛ den sɛ medi a Asantehene bro man hene so ɛno ade si yɛ nim a yɛdi yɛnim dada bade bia obi a onim yɛ education ɛma yɛte aseɛ ne sɛ yɛwɔ Asantehene mu ha we yɛ Asantehene firi yɛwɔ man hene ahodoɔ yɛwɔ Agyeso man hene yɛwɔ Aguna man hene yɛwɔ Mampɔ man hene ɛntimi nsi sɛ ebia Agyeso man hene asɛm ka o me de yɛ education kɛkɛ madaro mɛbro ɛntimi nsi sɛ ebia Agyeso man hene ɛbɛka sɛ wɔtu Aguna man hene dabi oni saa tumi ne sanso ɔmo nyinaa yɛ pɛ ɔmo nyinaa yɛ at par sɛ ebro ni bɛka no ɔmo nyinaa yɛ aman hene enti yɛntimi nsi sɛ yɛbɛda asɔre na bi a asɛm ka o ebia Agyeso man hene sɛ wɔtu Aguna man hene asɛm ka anaasɛ bi yɛbɛda asɔre na Aguna Kumawu man hene sɛ wɔtu Agogo man hene dabi ɛntimi ma saa ade nti a sanso ɔmo nyinaa yɛ pɛ minya Asante kura future ne yɛnhwɛ different traditional a different jurisdiction sɛ bi a yɛmfa Eastern region yɛmfa to yɛna na ɔkyehene wedi education keka misrɛ mo yɛna na ɔkyehene ɛyɛ Akyemabu akwa man hene na entimi ɛnka sɛ wɔtu Okuapem man hene ɛsan sɛ wɔn yɛ independent traditional areas a ɛyɛ education keka misrɛ mo ɛyɛ ɔkyehene na sɛ Akyemabu akwa traditional area no ɛde ne ho saa so na Okuapem traditional area no de ne ho enti ɛnam sɛ wɔn de wɔn ho no obiara wɔn nyinaa yɛ pɛnti no baako ntimi ntu baako
so say sitie and likewise ebia yemfa Sunyani traditional area nso ene ebia Wanchi traditional area entimi ma say ebeda sorry na Nana Sunyani mahene say watu na Wanchi mahene there bi oni sa tumi no sanso omu na ayepe education ye sanso na entimi ma say bia Nana Wanchi mahene beka say watu Nana Sunyani mahene ana bia yefa na do mahene ene asa education keke ene bia Nana Brekum mahene entimi nsi say ebeda sorry na do mahene say watu Brekum mahene ana say bia na Brekum mahene say watu na do mahene there bi the entimi nsi say say omu na level na yepe omu na ya mahene they are at par and so no one has power over the other. Enti Ghana ohini bia ni wa obetumi atu ne yonko mahene enti se aya na omo so omo se o santene ye mahene da bi santene ye mahene anka wontumi nkotu o mahene foforo e wa different traditional area mo enti eno ade esie emi se obi ana woni bia na de no ni ma no obi na egusu no bigidi ye se obi atana ne kokoro ene santene tumi no anya asem ketwa osuche amahene oburu amahene ni na aso enti no otimi tu mahene because sabi say ohene bi ni hima ewo the same traditional area ebia traditional area ne de say ohene no say bia yemfa ne say ebia enano yete say drobo traditional area omahema as go to omahene so to omahema in the same traditional area ne de ebia say na bi tie akunya so na so omahene tie akunya so na oto ni nsoaye na woni nananom ni a na no ntimi ka so moto but entimi nsi say obetra akọ traditional area akọ a different traditional area say we could to ohene ohwa Jesus something nko so because Kenya is number 2 traditional area e wa forman tem no enti omo sorry omo argument say oh something to me no e was just within the Kumasi traditional area na say the Kumasi traditional council no enra una sabi they see a proving mu na wrong say entisa there something has jurisdiction across the over 70 provinces wa something no amai be say the so na che wa something no be free copy bia to me no ekura something and say otu nso ayemu a otumi tu ya enko bebia otu nso ayemu a otumi tu e wa bra obi antumi nka hwe ni na ne say enye say bia proko pesa na emom amamre ne amane hihye ye da ho no say when tumi ani so na we ni na obu na nimtia ene enye ni na kire say ohene kese ye wo sa tumi no e wo sa akonya ne say otu firi wakonya so ene bi na enra esi here ewa hafu Kenya as number 2 yi na ye demoko nti menim se ade esi enu ano ye dike esu aye hu se sesi ade di kan santene tumi no nya sante mantem asa de amanfo kan no enti obi obeso nei de esi enu aye se obi sa so de bantenta fi so e be ka se santene tumi no wo ene e bro be ka se administrative Ashanti regional ba ko yensi hu enti sa afenso obi sa so de ba abonten be ka se o santene ni amani na aye pa enti sa se obi ba abonten be ka se santene ni amani na aye pa and yes, Sandy Pacoro Baba Casa, the Encantion says, or a miner. Oh, go to a miner for from our traditional area for from. So to me, I saw the any budget to say, or this something I pay. It did never be a while. Tinaya, paying for your own arms, Ubinia Sabian Kobe. Ghana have been I stand to be corrected, but or any be and yet, yes, I stand to be corrected. Or my be any Ghana ha. Or which me a castle could to your uncle mine. Edi ya na catch is answer na okutu yonko mine on what all different traditional area. Ni na che say na na amine e pe Ghana ha say. And it has to take their something. Yeah, we are above paramount chief or we are above mine so or bro mine so what near to mine your traditional area for. Yes, shenase. India one with all the 70 paramount say was something mala. Something nko na was sad to me no. Say so my bi etumi nso aye ene ade ne ebo ne code amani amani kwan so a o sa tumi nsi utimi tu no say the asante amamre ni asante amani titie and obia ni hwe ka ho obia eni anu yi bia e ho say the asante semti and yeti asesa ebe boy na ti na ne mashala say yen si ankomo we yen fa be me nye sure say sa ade we kura asi echi ye be say nya amanfo mo ba abonten abeka no me ni so be ba abonten abeka sanse ne bi we dey chance ni na etiawa ya free ne ekro yene ani enim yenso ani enim ne mu ne abu yene agu so ne ade hina yebo se da bi ensembu am ye meka because this yebusu yen hye nsem yinso nsem agbo was yen hye nso so bi sa ba abonten be ka sa nsem etisa enipa no ne emfa na nsem anya asem ne bia onim na bu na obu na ne agu so tina ye se bo obiem se be obi abi ho no afi ana yinso watse kuna so mfi hye de wotwe
ebi na muzo ko social media so ebi si o e de ne fie ko na no ma ne na nka o yenya media da bi something na ma ne dance no or a principled sabi ohane betina ba anwa so waka ya beti bi ni sa ba ni susu a ya beti bi wose wo ba de mpanyufo ka kire ne se oni maame eni nua eni yonko ni bi obia na de ni sikadwa enti dia santesem asante amamre ne asante amane sitie se sikadwa ka no sa no de beto pepepepe no de abu ni man enti nanan yewura e kan se no yonko no onim no nanso nya yonkosem anase se me obi onim no ana obi a oni ntem ego de bi nya sa ne tie de asantesem asante amamre ne amane sitie na wo de ato ho ye enti amana kobase Ghana wo de yenhwe ya manyo semu ba besi ahemfo ne ade so anu do se na ebetimi anya sa kodo se da bi what na kunya so mfinhia de wotwe nkono what na kunya so ache me yonko ne ominim ne ade ebi kwa se oni mfie ko animu nti sa abre no kwa se bra na wo che odwa na no bi kwa ka se wo de obesese nka iwura ehun no bo ni mfie nti na nka atenatene bia ne ade wo bia yemfa ntente ne ade e bi wona se da bi ya mamre ne amane what to nso aye Osi won fa nsuo nyina wono mu kasa nche wura. Enso asem wo de kan aka baako. Wo ye wasa da no ho atara. Sam wa kan na wasa da na sa aka asem fro. Na nsa ne nso ye na wato. Enti wo bekọ na korona timi atumpon. Wo bekọ na se ohema, omahema mu atimi ko bun kotodwe e wo hiranim. Wele nya de hye. Omahema wo maame na mamre ne amane kwan so so ase de wo maame no. Na ya de a sebi. Na no so kam yeti bi se wasante mu de ye maame no ma de do kire tina ye nkunya kwa ye di ye nkunya ya ye di ni nyina no ya na dodo no a ye wo maame mu se bia metie me maame efie akunya da na me metimi adi fine bi tum se ye wo exceptional cases ye wo mpro bi ho a ende bia ya na ye maame dwa ya no ye wo papa akunya akunya wo papa di utimi di bi se bantama ene nkura wo do ya aka ahene ba hia hene no ne nkura wo do ya aka no but no koto nchen ya most of the cases no Akunya ne bebre na ye mamadwa sabi o ya adesidwa so ye o maame mu na otimi edi endini nyina akere se e wa asante mu no ye ntoto ye maame na no wahema ase tina akunya kwata o hema na wotumi se o hena de hye ebusu mu na no body she brand edi se she brand ya so be se na obetina pese mu be di akunya na maame ni amanye bia aka to so nti visa niema esie no a kotokɔhene asan de adi bia me ho se yewura something me so meka o danso ewo ahenie mu o danso woni BBM Ghana ha na me kan me say mama wo de wa o doubt na say wo abetima me just one evidence no fa beto comment section o man ni bia ni Ghana na so ni bia ni Ghana ha obutumi akotu o man of a different traditional area it be na ka che something ni onye man hene enti obi a obeso ya kasa santene ya man bia yansi ne hu santene ya man hene a se ya manfo obi no so ya owo ka no a santene ya man ne okumase a anko ntimi nko o man ne for traditional area enkutu no on se city na mama example say there is nowhere bia ya na woka akwa bia okaka but ya education purposes Mr. Mamadama there is nowhere bia say a man ne say bia na do man hene obetumi akwa traditional area for say bia blekum sunyane insuatre ebi ayamfo se wokotu man na ho da bi oni sa atumi no likewise in the same way entimi sise bi a o man se bi a na nakuapem man hene ebeka se bi a wotu na oche hene Mr. Education keke da bi oni sa atumi sanse o na ye pe the art pa o ya man hene o ye pe ti wontimi nkotu ofoforo there is nowhere ahemfo ye pe se bi a gamashi manche gamanche ebeka se bi wotu nungwa manche ana wotu osu manche there be sans omu na ye penti obi ani tumi over there that no say different traditional areas but na say asante dance na asante ne tumi no so na dance e wo asante mamu na nti aman hena awodo be se dio so e ka asante ma ho asante ne wotumi se wotu se sabio ana no etu ni so ayi ma wotumi tu no and this is not the first time you kakra ya mpelifo kameti abako se mu che se nse na dancing ne bi kwa ye tu no pem bi atwam bebre na wona emom na ye person na ye hu bi na bidi ye se amabani amane na destiny adidi mu a brand and crab yakwa aba besi sabre bidi ye se bia de besi bia anso wo de ntia sisi e bia na wo se esisa
na ma obi a obeso dey atena monte so aka so santene tumi no wo kumase kwa santene tumi wa santene mu na ne ade no wo nse ente saa obi obeso aka santene ye man wo nse da bi ente saa na santene ye man na go ntimi ntuma ne foforo so enti bia na wo se basa na education du achi ne ten nsem ase ne kina bi obi sore e ba ntentafide so be kan nsem ate saa wo se nipa no onye no kwafo ebia na obi na egu so ba kwe wo ho a on person be ka dey so wo dey quick education e ba ya ye dey be so mo say dey sit here 89 years as the paramount chief of Kenya as Sabro Shasi as on a dikro or the kind of person who dikro afi something that ma peja no ama se obey na man hene since o character ye kin kan 1937 ya no ye dikro e na aba me abedru o man hene Sabre enso something so there be e asante se mama mani amane enye yonkosem meni mo ni ade enti da bi fa kunya na to no ne bo amakono se there be akoni betimi atumpo o hene yankwada yesu nyame se saade ye kosi se yemman mu mpanyimfo ya amanyofo etimi anya saa kokodwo ni bi edi nokura di ama wo ho ne akonya ya to abade ama wo mte so a kaya man yi betumpon but mpempi bi a manyoni no so afo bi o kana ho ana bibisa okokora akoya ade ye bone ketase ne pre no oba wo ntimi nka na kura ntia no akana bata na ho no akata ne bone so ni na aka no man ye ntimi ntumpon je be sere ye man mu mpanyimfo se mo ma ye inculcate that spirit na was something mo no se nokredie pepepe ye enye yimu nokre odo no a se bi ewura na di e wa banwa so abere bia ma ye hu be no ye nhwe na ye ntimi tusa na mo na ye be ye se be boa ma ye man ga na tumpo japo ma tu se bi ewura kama ye tibi se da abakosem sitie na nka na ye odo no enso comfort da bi eni kwan se basa o tusa na mo se be ya asante ma betumpo na so na nka ye se bi o me se nka ye na ye odo no so ne bo afode se be o man betumpo tie tu sa na mo na be boae na bibia ya so give me that so jibre na rehwe me dey kwabena wo su brepa me rusia nyame nka ho makra baba ye wo perfume ne ma ye bu ye ho ma ye ho yesha na ne ye ni je wo mu ne say perfumes na egu show ha no sa wo ba ne woni je hu bia ye ho tester na wo ye showcase so wa he shum ye bia no bi ntia ai ye ka tester na e chere say nya sa na aba beto no unim de we a next na aha package na ba wo hwe ti we amber glue we wo ho ti wo hwe be fili ahwe ya ma unya na wo hwe na se woni je ho a na wafa ti ye niema ne de